Abusuafo mama kwaba eba Susan Media Toso. Ene so ye da fofora Onyankopon e de akyɛn. Ene yasa besi Jomo Dwan kwantempɔn no eso. Na esi eba be free kro Jomom akwa akopiem e wo Dwan kwanta kro nim. Na wo hwɛ ekwan yi a etutu patches no aye yie. De se o patche kra empache. Na ese edra na jokra de na onam kwan ne so de a street light bia su ni so. Edru daytime so na nam so a e wasa wo kwa America free se unnim se nipa bonefo bi be hia kwan so ana se de besie. Wo ka susu sei si kwan ne finfin so de ne na age no nyame. Eno nti e be sempanimfo se de omugu so aye akwan yi. Omu ntwa omani mahwe Dwan kwanta Jomo kwantempɔn ne so. Na omu hwe bibi kakra ometimi aye aboa ekwan no. Yaba bedru so de yebebo ye ne akonhoma se de da ye bono no. Ni ahwe se de ekwan a edufiri Jomo ekɔ Dwan kwanta no esitie. Me damos.